O bai kura ma bo aben sa wongyina mpo. Ade. Wo hu me se me na me bo aben so wagi wani ama me. Me yi me ni ama. Anya bia me kronfo a wodi me chi pempem ade. Ade asam menya wode. Fun so se me do. Ma me ka bebi nkyerɛw. Se na wodi me corona about. Kika kyerɛ madam for say na ma ese na won pa me cho na se ni se. Free ne ko last one na me ma ono. Enko kama hwe bibia nkyerɛ madam for be wuti da me ka kyerɛ ono. Mavis, ayo do no. Odo be na me do woni ntino. Me hu obi akura na me ka kyerɛ no. Metimi hu matamfo kura na me ka wasɛm a kyerɛ no. Me nim sɛ me dɔfo. Esu any han entumi nhia one day. Me a Christian me kwa sorry. Nti wo ntumi fa obusum sum no. Emfa be tete ma brabo. Wuti da me ka kyerɛ no. Me a Christian me papa so dikin. Me uncle dikin. Nti me ntumi mbedi weti ma ne yeyi. Oh, wuti da me ka kyerɛ no. Maybe. Nti me trɛw. Emfa wasam emma me so. Ani Fie na ko hu me a twem. So far as wo ye confirm kwan de me mpɛw. Na agrada no okom no se ne kunu ye sofo. Onu no ope. Enso so no mo do mo ho. Onu no ope bra. Onu no ope. Ananya me aya adom sese wajai ekom no sese wonu so akaka ne kunu hu a omo ye nyame adwuma. Onu no ope. On de odo no. Onu no ope. Anti no ope ni sa o ware no. Ani meja ye bosom no. Sa na wo kan de ya meja me bosom no. Na ma bedi wachi ne akwa asole. Na wo ankasa wo behu se ye mani abra ankasa me do ankasa. Ewo kuma mu. Meja me bosom no se me nyina agu o. Why? Wo de waka. Na wo ye sure. So wo bejai busumsum no. Oh, mejai. What? Wo de waka mate. Me mpese o china bi wa ka chem se ye wo me jai for se me be ware o. Me ware wi am start o. Dabi. Me de me ka chro. Dabi. Me ware wa enu anu no nye mako sem biem. Because odona me wo ma won de se me manja bosom no na man bedi ochi ni man kwa asole a. Na wo bɔ me a. Wi ase nso be bɔ me. Yo wo de waka mate why? O china wo de me ba wo no. O beba me ho. We do wi ase no no. O me de jami. Mate. Na wo kwan. Me fi madam for no me ko fie. Ane ma me nkosi we. Sa. Me do wi ase. Ago. Bra Moses. Hey, waba. Me se say. Na me adumayo. E de me ase. Fa morning o. O ka so waba ni waba mpa. Oh, me ofa na so am na me so mama mani mfa apreko. Odonti. Oh, nice na. Ba wamba ye kura o. Ade. Oh, ase hwi ni dem o. Ba waba ide mintumi ma onko kwanti twem na me mpa bibi mra na. O se ko to edwan de ma nyina yanko. We do ya asire no. Awon fe ku o. Me ba ma mfa moto ni kini mra na yanko ai. We do ya ase. Ane na waba mi fie. Na waka kran so be yen den yebete enjoy kakrai me do ya se manya waka me de ya nu mami man she wa me na wi ase nya me do An na yesi nya ba wo donti mpaka kran gu fam no mo so num bia yes an mo an
Ade ake say na mamu a ntimi tena ze o. Sawa. Anka say dem nyim die ntia. Ade wo ma me bedi ankwa na. Nkomo bi wo ho. Nkomo benza. Mpese mbla fie na mbe hu wo fa o. Na me start na me ngilix na me start to na ma na mbe walo. Asampa nso wo de anya abotransa. Why? Me ofa de anya abotre. Ntu mo sen ara ana obi wo ho ana. Obi wo a say enu meka trel. Obi wo a obe ho. Na me ba sho me person me say wasam. Ye ware a ha na betina na. Sa ya na me 20 ye betina. Me bia de me ni nje ho. Oh, ade. Me papa okro kasem. Me ankasa me ho na me free bae. Na ma o be ware me atina ha. Na say papa okro kasem. Oh na meti. Oh, nice. Anye me ofa ni ntina me ba ha. Ana me be hu ntina ma che wa ha. Anye sa de anka hu me wa ha. Okay. What man say? Oh, ba odono nso wo mu nso de to dem nso me pep dan foforo. Me wale una na me se me do akwa kotinam na se ya wo nkola nko a. Ya wo nkola be se 85. Mati. Why? Shanta fot. We do we as we do. Me see. Dada na wo be hu me busum ne ma na wo koja me no. Na me ntimi nda wo. Utu kwa hin fa ba no ovie. Anamba. Mati. Aka mati. Ana wo fa no so no woni ne nkasa na membre fie na nya lex ne fast. Because do bi na wo ye twitwa wo na mu a bagu na obi de ko. Me nso obi de wo ko nso da me yeso se metime atena wi. Abranche. Aso. Ede yewa una waba. Baba. Eja. Baby am free nso da so ho de boko. Mati. Elvis. Afa. Be ma na me kan na some cho say so person ware me. Na me guna ba. Oh, when na o kan ho aso so bo ware no. Oh, aso. Akwa ba. Eja. Waba fie. Waba fie pa. Na me ofa sin na o person ware no de wa fa di pa. Esa se me ofa sin no ma titi no nyamsom na me chini so ha ma sorry. Se yesi ba aduane nsusu a ne sambo. Nti se wo na o pese wo ware a ene wa fa di pa. Na ye fro se Mpacho ye frame Moses. Mpacha. Bible mu de bi. Mpacha papa. Na o ti fine. Mpacho mete commenters ye hono. Comment. Baby a mo ye kwan no foforo na. Kwan na enfa echo break so no. Oh, okay. And we try comment kakra a shabi down wa. Oh, okay. Good idea. Na aduma ben ha wo ye. Aduma de send dem fa ho. It's me on dem introduce me be cho say be ma o person ware me. Nti aduma de later obetumi abisa na aduma. Atwase me bisa. Ye ofa se. Atwase me bisa. Esa se me pade pe. Ande ma wo. Minim sa nso ewe hu nya sisi. Nti ka wa no tum. Abranche aduma ben na wo ye. Me ye aduma papa. Aduma ben. Mpacho aso me da bosoma no. O da bosoma no sisen. Mpacho me kom. O pete so we fetish priest ana. Mpacha. O kom. Mpacha. Me kom krase ni kwaku bonsa. Ya de rough. Kawa no tum. Wo kom. Sama. Ana wo ba ba ware e wo memifie. Wo ba be pe oba wo memifie. Ni kasa. Enkasa. Nti wo so ni mu se okom. Ana wo di na ba fie. Ofa se akom de anya kom ade bia anya kom. Wan kawa na to ma kawa no so ma obi a. Abranche. Han ni so. Omo ni twaka bia. Won to me nye konfo ambepe. Me mi ho fase. Wan tell us. Ai, wait, sorry no ko. Ni kasa no. Enko be bia tina. Hai. Me kawa no so ma obi a. Kan sorry ko. Aso nya botre. Sorry free han ko. Enko be bia tina si. Ofa ade na wo yesa. Kawa no tum. Wo dey try me ba. Aso. All right. Ofa se we nya ade daddy o wa ko ye. O tire nkwa. Ade.
Oh, comfort any pa. Comfort any person. Now, who Christo knew what of funny also bosom. Bosom, a Christopher, or my pet. Me that. I didn't know, yes, sir.